car bi na alodu eye tiles a mo de ye edan bi. Okay, no problem. Abusia he car no ene da ho no. Car no se na oko, se na obo. Ena car ni miniye. Tiles na egum ni nyina kwan no so ani nche mu ho. Nyame ena eda na bia entwam. Se na car bi eye taxi ana pragea ana Ford ana car bi a eye car apasinja fogum ana private na etwam ena accident ni see exactly 12 o'clock na no memene dana bra ka de besi wosunye ha no enya asem ketwa yankwa yanim sunya berekum kwantempo no so na wo mo ekwa akosie funu bi se de na si yew ka na efunu ne demu no ka no akwakonya akwanhia ewo sunya berekum kwantempo no so na no fieda memeneda na busuya nsem wa mate ewo saa funu na wo mo ekwa akosie no eya mo mfere makonta se ekwa mame me de mini ani ona wani na one ensuo ene ahonhom edi enkomo enti abusuya me de adom na me de dum mu se ti enkomo na me ne makonta ba be de ni bi ono so ena ye odefo oje amansan bo ahen kokko suman kura hene sunsum mu nsem ehene edema sunya manhene efunu na wo ekwa kosie no ka no akwakonya akwanhia ana akonya problem na emu nsem no etese sam ngoma no me de bebrewo na wotwe kro na etwa mu na ano no me ka kire mo se meeting na wo mo eye ewodoma akofiesia no mo a mutwi moto ene car mo mama ni na ho so oni mo bia okofiesia frade busa ne se na no kwasie da ebon no nan ene fa emrante dodo sen ena wo mo edi moto ehwe ase a wo mo ewuye ewo kofiesia suromani kwan no so kofiesia o suromani abrante baako ahyehye ne motorbike awie o se okọ try between kofiesia and suromani brain team moja tradadadadada ya do hospital team kajato meka say o she fridge mienu she fridge mienu na mu abubu e wo kofiesia suromani kwan no so wonim assemblyman na ye pen na di nkomo beta se wawura kodivu mu ho wo de ewutie me na wo freedoma frɛ doma na busa se na ano enura kwasie da ebo no miensa ekono nan no abrante ho na free Cote d'Ivoire wabetena Ghana oti Ghana oye motorbike a okokora wasiesie motorbike awie a okono anwumre na no wa ma meduru o try motorbike no kofiesie surumani ba bia na me se wo mu ye meeting no mienu emoje hwiegu ho no bra mitimi nyi wo Facebook nka hwe bi mere bebrewo eno achi se oba ewo second cycle institutional tie enkra de ema wo no mo beka ye a maka kire mo times without number say secondary school for nkwada wo mo egu various second cycle institutions no enkrofo bi a wo mo eye okot saka wafo ahyeda asoponsa nkora ni binom spiritually ena niema wo mo ye wo school mu ho no bra enya asem ketwante ube ko school a bompa ye ma no so maka kire mo dada na ene me do ko yamfofo muntie yamfo muntie ensem a meka no eye sunsum mu nsem tie sunsum mu nsem entitie ni sunsum mu eye hunhum mu nsem tie ni hunhum no apie hunamani ama se mo anhwe yi a de ebesi ewo yamfo ebesi ewo yamfo secondary technical no enya asem ketwa on se mabodin ensuo bi akobo
obi amane ama nipa na bebo amane se yamfo kuro no mesre na yamfo hene se secondary school na ewo ho no wan onfre headmaster na onfre assistant headmaster na onfre school no mpanimfo na ono wo mo enni nkomo mu se o mo se ede na ekoso ewo yamfo secondary technical ho enti sa ensuo ne si enkwada ne din edi agoro ewo school mu ho efa mobile phones ayira we phone ayira na wa frɛ nsuo no we phone ayira na wa frɛ nsuo no we phone ayira obeka ya yamfo na meka kyerɛ wo sɛ wo maka kyenkwala mienu a na omo hyɛ dan mu a na wo mo chante a wo mo chi wo mo a omo de kɔma omo yamfo police station a yamfo fo de kɔma ata no so fo busa sɛ saa nkwara no ene omo wani wo mo ne kɔ yamfo nurses and yamfo nurses fo school mu ho ekosisa wo mo pad ene wo mo pante a omo de gu eye bucket mu a na omo chante a wo mo kɔchi wo mo a ondo omo kɔ yamfo police station a yamfo fo de omo kɔ eye ta no so no busa saa case no akosisen eye spiritual na enkwada binum edi ensuo ni din edi agro ewo yamfo secondary technical de ekoso no se wan kasa nkyere enkwada na papa no fa na ba na de be si ewo sukuu mu ho no enye asem papa eye sunsumu asem na meka kyere mu no we fun ayira na wabodua we fun ayira na wabodua we fun ayira na wabodua na we anyway akwakoye enamu asem na aye huhu na edifi eka ensuo bi ewo kwan no so ho ensuo no se ompesa aninti enne yamfo secondary technical se mu bedi mi adanse a wo mo se na wotwe etwa mu no suku ni bi ani teacher ni bi enya mobile phone issues tie ni ye na wan ko report me wan ko ye miscommunication and misinformation teacher ni ekohu say akwada emfa mobile phone enko school en wo ma hyehye mrade ato ho me wi aba eye odoma secondary school odas enenso me wo odas na me free yamtek ansa na mabaho ote enne me wo sunsumu wiase ndu se ma bo suku din a enye suku ni din na me se no monye hwe but sunsumu no de ekoso na me ka kire mo enne motuna se ma me ka asem ni kire wo teacher ni bi ene asukufuo mienu enya mobile phone issues se akora no eyusu mobile phone na enhihye o ma hihye no wo school mu ho uko yamfo secondary school a ewo ho uko odasa ene se ye chiw se odi mobile phone aba school mu ho a wo mo giu cement bag be se enum metiase akwada bi edi mobile phone eko school ewo yamfo ho teacher ni no eche no fabra memfa ma edi pinche ebae na ni ba no ho so no de ebae ne se teacher ni se ni mobile phone ayira after say oje enkwada mienu no mobile phone no nti ne de ayira enti teacher ni no ade ekoye complain ema posifo echi enkwada mienu no eko yamfo police station editeni wo mo ansa na wo mo efre awofo no maamenom sorry enkwada no awofo eka kire wo mo se yachi mo ma se yesusu so mo akwa wia mobile phone ansa na wo mo eko yenye ne saa me de enya ho na meko sunsum mu na wo mo wie ye no de aba no se wo mo ko beli enkora no ewo school mu ho ewo police station ho wie ye no na esese wo mo tena so enne eka asan because teacher ni ne se ne boma phone na ayera no original de afidi eye enkwada mienu no wo mo ba ko ho enti enne wo mo ko tena so ewo yamfo secondary technical ho ema de ba ye ne se teacher ni si oji mobile phone no enkola nso wo form 3 enti conclusion ye ba ye ne se 1 ada se enkoda no
ebetua mobile phone ne ka through o maamenom na wo matena fie atworo eye wase no ana se wo mo ebetua mobile phone ne ka na afi wo matena school mu ho na wo mo atworo na enye baako enye mienu enye miensa enye nan matete se mobile phone ayira ani duabo bi ekoso e wo school mu ho na ama ensuo no akoka kire ne sonfo ma be ka kire me se de wa mode duabo mobile phone ayira duabo edi agoro e wo school mu ho no se ensuo ne bufu ene niam bi a ekoso e wo classroom a me pese me bodin na mode fi eka ensuo no se wojiga de ebesi no enya asem ketwa ba me de sunsun mu asema me ka kire enemu amukotena sa mobile phone no issue no ho ne se teacher me kasa wo sunsun mu na me kasa no enemu tena se de ekosi ye ne se mama nkwala na otwe mienu awofo no se wo mfa teacher ni mobile phone emre no mini problem director kra de to dwa se enka ono betua mobile phone nika na nkwala no afrifie aba betworo ensohwe no mini problem media memfa ho mu school nhihye but sunsun mu wiase no sa mobile phone ayira ani duabo no sha asia ye adwuma se me mu betie me a enka monka nkire Yamfo secondary school headmaster no se me se sa phone na yira ya na motena so ye hu meeting enne no Yamfo secondary technical school Yamstek sunsu mu wiase ya no sa phone no ho asem no muntwa so teacher phone no ema phone no ento mawo opa bra na memfa nko ayi de oton phone su di sen Eugene Tech ho na memera free phone ni bi na tua no enkakra na sa phone na motena so enne no mopa muntwa so teacher ja phone no manenka me na me ka kire wo ja phone no manenka asembisi me ka kire mo se abrantie bi ekofa abaya bi edada no agini sika so de be ko police migration agini sika sane che ne nyem no eka ho owi ohwe nkwada no me ka kire de se onkoye ho amamere ne amane ente sa de betu be ma no enya asem ketwa sa me ka kire mo se okotua 400 million e wo CID oso ko CID a oso hwe singlet okotua to ho ma maame no ekokwaji sika no ende ene obeda amase se wa nkotua enka bosumi wei de ebesi no enya asem ketwa ba otie mi no wakwakotua sika no ama nei maame na kwaje na de ama de ode beye no ode aye abeda mase kama abusuya menkasa keke wu menkasa keke enti mobile phones no ho asem no jai ena fei Yamfo secondary technical headmaster onen kola ni nkomo wati why na nkwada na hu so mugu ho no enya omu nyina na ye nkwada physically why enya omu nyina na hu so omu ye nkwada nyame ya adoma next week me ya kwada bi ebedi enkomo owo 14 years wa wie secondary school na de na oye no secondary school mu ho anadwo no nyame ya adoma next week semensa ka no na homa no edibu aye ne a memo hunu de ekoso ntu ye teacher ne a ye very careful especially mo ye de mato headmaster assistant headmaster ene mo amoya house mistress ne house masters ene mo nante anajo patrols na mo ko hunu nkura ne bi no ho a wo mo ye stubborn de mo ye wo classroom anajo no enya asem ketwa na mo de fi ka school no mo de fi ka ensuo afi mame fa nko odas na memra papa no ho maka to se ne ensem gu ho
Odomaseman secondary school headmaster Nana Matranko Nyame wo Odomase traditional council ene ewu Adomase mesremo monfra Odomaseman secondary school headmaster na moni ni hia na onka de ekoso ewo suku mu ho emfa nkyere nananom na mu wa amamre ne amane bi a monye ente saa de metete wo masomo no enye physically maami bi me ma wone tie maami bi me ma wone oben odas na oben no ufie eben odas fie na eben odas no suku ni si mamumfa mobile phones e ma school mu ho maami wo ya ye batambo ne se wa shada yi single room esi ho eben odas enti enkwala na ya hyese mo momfa mobile phones e ma school mu ho no enkwala ni siniki na mo de mobile phone ne ba school mu ho na mo de ye de ombe na so mo ko low battery a wo e na wo gi enkwala no mobile phones na wo di phones na ko gudam wo charges na wa charge ya man kwada no na wo ma ba abaji so wo mutua ka wo so wo mutua ka wo mintimi nkyere ba de wo di mobile phones no eye e wo school mu ho no enya asem ketwa e na dan na wa yidi asi ho no a wo di mobile phone no e charge mo mo no eniema wo mo ye e wo saa dan ni mu no saa niema no ensuo mienu bi e wo ufie nanimu ho ensuo no se mi nkan kyerɛ wo sɛ de wo makwan mo wo di dan no eye no wo di fi e ka ensuo no na wan hwe yi a obɛba wo so anadwo odas fo nkoda won se odas uwura mu a eben asieye o chira me meboa uwura mu a eben asieye o fa akire ho a asieye ben suku no nsusu enchem wo ba bi a ayi ala efe ne sen contractor ipo de sen Kofi Jobu eyi kwan no to yo dwiridwiri nkrofo dan egu kama wo mo eba kwan no mu no ensuo kese bi eda ho se wo fa saa kwan no so akopie ba bi a sheles wona ensuo kese miensa ebom na mba be yi a kyerɛwo me ba be yi a kyerɛwo why me bese mma ohunu bilibi na wanka kyerɛ me se na napoku piesie me nwuranwura mani na me kansam me nwuranwura mani na me kansam me nwuranwura mani o na me kansam asɛm no ɛya wo mo ka kyerɛ me wo mo ka kyerɛ me wie a de ɛya na wo mo ɛka no ɛnya ni nyinaa na me ka enti ya na maso ne so na afa mayi bia firim na me de kakra aka ho na afa me de aye 1 sɛ bɛ ya obɛtema se enti na afa mahwa na me nsuo no mpo wan abusia enti enda me wo eye odas de me kan no eye sunsumu asem enti hwaniye ote ni be yinsuo na kyerɛ wo me wia na me do ko eye kofie so asoromani me wia na me do ko brekum sunyan kwantempɔ no so ambulance na wo mko sie funu na ehwe ase no nsɛm wom efunu no bibi wom kwan no so no bibi wo ho wo a aye ni si osere so no hweyie tu hofo pe ba bi fa busase ansa na mo be sie funu no kura mo sie funu no ote na me bedi nkomo aba no nwotwe abo apamiti no edu enwotwe mo ayedin won ensem gu ho papa na bone a enkrofo binum edi e wo bona hafo ha no enye bone ketwa sacrifices enkrofo ye no ano adin nyame ene de na se eni nsuo atwa ho ahia ensuo na atwa ho ahia no dodo na nso bufu ebi ti se asuota no bufu basa abusia ensuo na meka no
Selfa Shilles. Baby a coffee jobu, ebona jumano. Baby a machines neguno. Opposite, unsa kwan bi da ho. Ensu akase miensa ene bom enu nie. Na uduru ho a ohun. Se uduru ho a, se ugina ho na uduru ho a, bra, utun say yes, sunsum ene bibi e wo wiase se uduru ho na nsuo ne na niema ekoso anajo e wo ho no bra obekọ wachi nsuo ne ye powerful nsuo akase miensa ene da ho no na me yaduma memene da ena meka nsuo no to a niema eyeye ayi eho ene wo ma tete ho no